Sessikadwa Kofi untimi ne nenko ti afi Safi enchira mepeja no Sincho mepeja no Fia pre mepeja no Fia pre mepeja no Atoni mepeja no Atoni mepeja no Menye mepeja no Menye mepeja no me won kro no bisa me bepeja nyina O sin kro no ho mepeja nyina Santi na ne dia no dia tu ma ko pe mepeja pro Afonso so mepeja ni so I'm feeling one more mepeja wo mo Brimpon Royal Kente Palace and Services and American for the amount. Canina near Brenny Tim Pentenkwa. Obia wobedi hine. Obia walk ye wabrimpon bi or quabrimpo ye. Cha chao Kente Papebi Edunasa Edwinsi Juniso any a good year and Pemplaniema. Toma would draw a winnable dombo bagia yadija warrior. Don't know a bona saw demo. Nanam kepa womudi won monsa. Wine Papebi. And chancing nin kunya, yako high near the equay ayefro, and I see a wedding. Or him I will found who are warrior dano, among why ye fe, and see a nina. Will you are yes, or Baba Waroba, your bed foul, yes, you, I'm one found setting, now the acco. And until 20 rebebia, a year na woko, nana dress it, si form, no jum, near Musa Wahine, and Wobey. Or him not yes for my warbedia. And a Wabrimpong, Royal Kente Palace and Services. Ya was Santa say, runabout war. And no enemy can form out. As Santa Magia Bosso, Ghana Jaboso, baby, I will be a Miss number the good screen, no, fa, Nenny Ninkita. I wish ya mamuni na mwatena se, Emma Makwaba, Eba Nyansapo, Casam for Uniso. A French eba said the impending for candy, and tia mechanic say, Fiduemuha. Ye di bro nya we ye no ye mae emesom ye sa no meka no bidin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa ene ye ne na ahime bidin komo bidin betu dwa anaso obekire ni nchi nanso wo hwe ensem ahudo bi wo ho a yewura santehene otumfo seitu abebio ode atu dwa efa enema ahudo bi asanteman enche eba bekoso ebi eye ahenie mu de ena afei ebi nso ya mane ewa fasha ahudo mu enti yebeje brene na yedi emu nkomo abahemu ewa santeman mu nso wo mo chefa ewo dwumadi ahudo ebeba so yi no ene sei enti nso gebre nene yensomo naima emu akwaba ya adena pada ma pombo ko die oko da twedi apo na se oye asnaba ho so okay ya song yes asnafo na moje so yeso wani song tiani ena da obi je me so ambufu yi o say yeson na ko yesa asem ye na hina yeson ye kan boko asnafo ne do so pa enti ema sa anyi so no be ye komo o be bia obi a che yeson ba sa okọ be bi disem fante no mo a obi a na yi ne kan no sa ne ahusuo na no ye de je so ye hande se ye nya biu ya henewa ojima henewa ojime duana oti ase ha eye something that ebi suka se bia mejusu ebru obi ka se mejusu ebru a se wo ba ye asante mem ha bru wa na obi ase bi ofifi kesi eye ayokufo enye so we dey maintain that na me ne mahwefo yesua de kakra bi abusia ene bi obi beka se nanso aba na de wa wanhye ofugu wonso a wanhye o t-shirt ne de entoma baafu anefra no kure ni ene mo amoma medin ahini kura konwa kura mbobo ama me mo mama me sanse na ahima ene mama mo wife na ma me ni nkomo kakra wo ntoma ye ho se minim se bia me mani so de a sa ahwefo so ba wi am se ntoma enye baako ane enye baako sanete we sen no waka bu mu efe pa so hent me ya ohene afroshen ira sante hene ntoma afroshen sashos abakosem okay na entuma we mayo obai na me ye kente ho adwume ena maye ne se
Ede nsisan kakra bebem. Okay. Nse ne ndie no. Ndie no ko animu. Ko animu ba. To hene nana. Na ko efie. Wa bempo. Na me pese me de dance. So yes. Enu nti na ma hyeda. Ama ya nwono. Esa kente fofo. Na me de atum. Ti se wo hwe a. Me de ne dance. E dance fi de wo mfimfini no. Sanity. Sanity. E pe ne se me de be dance. Be dance. Asuna for de. So yes. Asam no. Mesa baso am ye de ko. Ye na ye tiko. E feche obi anim. Okay. Me mo obi adi. But wo mo ankasa kwa nim say asuna for de. Me anam kan say asuna ni ane ho nya fe bia o se ne fe wura. Eh. Me fe obetu bi o. Naima ebia na obi bebisa se mahine hema na ye ne ne bebo nkomo yi wadama kire me nchi. Fanchine bra. Ena me di mekonya. Okay. Na fanchine bra no ye wo ba ko wo santase. Okay. Ene ye wo de ewo eye ebu akwa. Se wo ba fanchine bra me ho de na. Me ne twede ebohye, me ne boaso ebohye, me ne atwoma agogo ebohye. Ena me ne nyesina ase ebohye, me krom na nyesina ase kwan eda. Ne se me ka se metifi nifa so enso no eye ohene yire edwafo nso pie ho. Ho ne fanchene bra. Me ya atwoma ni ba. Pia. Ama bibi gu kom. Ye ni no so nkomo kakra ntoma de wa me ye hu no. Se o pese o dance so free wo mu atuntun kentem. Enti wa na wakeka wa de abom. De da kom so wa na ye. Eno so me ana me ye. So hwa. Oh say sabre we ye bra esese ye de amamre ne kire. Me pese ye mana omdo omunse ye adwuma no omunye adwuma ye. Ye pese ye promote ya amamre no. Amamre no nso no eye ye adwuma. Se ye e ko school kra no. Uko a usua bibi or say culture is a way a group of people live. Asetina mu no wadidie ka ho. Wa brabo ka ho se de obisi ya onema. Wo kasa wonti mefra. Wa obi bia ye se de wo wasetina te. Na ye de enti asante ha ye da sukuta ya mamre mu. Won say ye de ye ni ji business ho ba. Ye de ye pe papa. Enti na ye da sukuta mamre mu. Cause amamre na ekoso no na yesika asem so ye den ekoso ebi nie me anam keka ntoma ne sie ni ena ye na na ye sesen no so hwa ana to ha mom de asen enwa pa we katreven ana pobri enwa fufu so hu enwa fufu pa ena me de aye se ensese bibi bia ko west e wa santememu ha musi ye de bibi enwa no kra ye tumu nam de na wie no ye timi sa de ye bibi ebi ni na enam se me sante hene na me nkonye sika akọ ho nti ade sika akọ na sika akọ achie bibi ahye ne peti anso sanity na duku ye de minim senka wo mo bonom de afo mo achi ne nka be pia hye ne fa so se mi cho asante ha bibi aye bia na wa se kire o abenchire obi we di asa ya ye se botai we medie matuni din so obi nti ase duku ne din no se de wasi aboni se de mesi aboni ti sesi amimi ko hu so obi aboni se bia me frɛ no obi nti ase obi nti ase ti na mbisai me so me nkyerɛ se de onyankopɔn aya asantman obi nti ase on se situation na wo mu no e na kyerɛ definition Pacha what ma me ti ase pa me si obi nti ase ma bo obi nti ase be kan asante sem e kire se de nyankopon aya asante ma na obi nti ase na won nti ase enso da enti so ba na so be to se me kire ahode ana me kire bibi foforo bi a eno so me kire se obi nti ase de me nananom ana ase onyankopon aya ma pia
awusia na ahima na ate ne nka no ye bedi nkomo na me ko bi manka bi de mpanifo si yechi ba bi a me wentume efra me na ahima de a wo kirekire mu nyina no se wo pe bi ato se eye sika de de ye ho ko ayie de wo de beko dwumadi ahodo bi a de hia ne se wo pese wo de kente eye wo ho wo pese wo de adwini ana se agudie niam patia ne niam ekeka ho de enko ba bia so wo abrempon na so ye ha se udru santase runabout na wo de wani kire kwantempon so se de okoso for line wa wo fa ho a ba bia wo ton cars no sabe nkum ho go filling station na wo go try filling ya station ho no a ehona a on sabe kana yima e bia no obi se media mempentoma mepefugu me se abusi echa na fenso emu duru eye papa we nya kotobekun ba enkotom meftene fiensa mesu ho outside gentility home crying enya sabi na ahema niema no de esipi na esita se na asura ba sentuma ye dania mame a mesem se nka mesum fie ha afebo enti so hunu se me mefra me de ne se fa wadaroma se wo fa ye no ma no kure good screen ase a na open na ahema waba ne nchen se opa bia nchen se ahodo a wo mo de serve nuane ewo maponto ne dwumadi ahodo ase me ba ha me hunu se carpet pa so ye green de fe pa ye de dwuma ahodo chese me nim se bia dwumadi awudie no wo pe hu bibi na ba ha wonya obenya etitu anamon ne bra ebre sem no na dwaton de ne be kire mu yie e de ho mfoni ne mpempra de nyina nso asom afa yenko na ensem ahodo etwa guo no enkodi mu nkomo naima afi yewrasi ebetwa odwira ane adam e bia na odwira no kora no obi nhunu bi da obi nti ase aya na ahoboa be na moye edi animu ansa na motwa na obisa se odwira no obi nti ase mame nkyere wadie bi o se ye kwa asori no ewo mu da bi ye kwa asori o ye ko bompaye ye bibi esese ye bia but wo hwa bonse ye revival e bia enkenya asom na wotwe ikura de nansa ibi de nansa obi se 5 days revival 1 week revival 21 days sauti ase e enkenya asom na saade no se asofo no na asorefo no ya na ekwan bi so it draws you closer to your God chombe nyame wapa God yenso ba santememu ha ye kan say a form of revival Kenya in Kenya odwira no na ye dia ye no ebeti ho odwira no yo ohun say enne nsu a atwa santemehia bibiri ase de galamse se no de se bia mu ye de eye efin ese no eniema bebiri ho a akan na nanom kwa akiri ekan na nanom ameche na nanom abosuma na se sunsumu no bamba yewo ana se ekura ye atwen akwa akiri ti sa odwira we ni yetwa se ebe hohoro efin bia okọ bible mu a Israelfo afi bia no na omutwa dwan no omoye de kwesere bonifache se ebe ye beti wo mu na omunyankopon ntem ayekama bibia nyankopon ayama asante man so odwira ne ye yafache na ye kan sa anua ayi anese ye wo bi wo ho ane de ne nye afe but ne nyina no ye jai ti ruada roma ura onkwaso o se san ba ye Kenya kesia ebe pusu asante ahonhuma wayen ahonhuma kutayen eye nananom agya pade a omugya ma ye tumi a ewomuo ba bibia biwo no afi wei odwira na chire mu behu nsensan yesi sonso ye bibiri yesi asanteman mutwa bia che ane ye nimisa afasha ahodo ne dwumadi ahodo bi wo ho a mutwa nwan bi kura tim kwai nantwie wenso mu atwitwa wo mu papa na mame nkyere wadie bi hwe asante ha ho yakwa yekoye no bebre wa eyesunsum akon no ane be kado krachiro
ɛkɔ ni bebree hɔ a nyɛ ni so ɛkɔ no sunsun ansana sɛ ɛbɛyɛ a anosisiadefoɔ nti mo bɛgye adi nti ne akɔ no honam mu aka Matias sunsun mu deɛ kɛse a na edi kan ɛyɛ deɛ sɛbi yeru anadama ɔno ade ne yere na Japan ma ɛbɔ afɔdeɛ ɛde gye asanteman esi hɔ saa de no ɛyɛ ade kɛse a yewura ɔno aka sɛ sumbo enti wɔyɛ nkae dum ɛde to no saa sunsun ade a wɔyɛ no edi kan kɔɔkon no ɛkonkon no ma yɛ di nkunim sunsun ansana yɛkɔ physical yɛkɔ kon na yɛayɛ adwuma na wie saa na ti wotie mpanyin nsɛm a ɛsɛ ɛnɛ yɛ a yɛkasa yi yɛwɔ nnua a esisi hɔ a saa brɛ no kon no na nanom di adanseɛ sɛ ɔmo tutuo ɛbɔ onipa a na akɔ boduam saa manneɛ na nanom yɛyɛ no ɛma nipa ɛdane nnua ɛma nnua ɛdane nipa nti atamfo na eba no wohu sɛ nipa na mekɔ no so bi a nipa na matutu abɔ na yɛ dua ebebiri wani so saa na ɛkɔyɛyɛ nti nani nei nnua no da so wɔ hɔ a etuo na ebubɔ mu no ɛda so ebubɔ mu ntoku yɛbɛba nsɛm ahodoɔ a yɛwura Asantehene wabobɔ soɔ ama yɛho nanso memisa odwira ne nyansideɛ ndi nyama yɛhunu program outline preparation aha eti no ma memisa sɛ ahemfo no nyinaa obia betwa odwira na we amanhene nko a wala ya na ɔhu sɛ aka ne deɛ no deɛ yɛhu yɛ nim sɛ deɛ ndɛ eti yɛ no nokora baako pɛ ɛnɛ ya mempɛ sɛ medi wɔ anim aka asɛm bia ɛnɛ nneɛma bebree na ɛsesa nti menim sɛ deɛ ɔbɛyɛ no nanso deɛ menim ɛyɛ sɛ odwira twa deɛ sɛ bi Asanteman nyinaa ne yɛbɛtwa dwira no ɛna yɛsɛ deɛ ɔdi ɛna yɛbɔ to ada meburu ɛhɔ ne deɛ nka me sankan mu kakra because mempɛ sɛ medi n'anim nwuram bebree menim sɛ deɛ ɛnɛ we no akane no na sɛ bi nipa ndɔɔso na kura yi mu ɛnɛ wofa kurom kura cars ne ɛnɛ baabia yɛ abɔ ma bi nti sɛ deɛ yɛyɛ na akane no nsesan kakra ebetimi aba ɛno kura deɛ ha menya mu ayɛ no mi de bintimi nka ho menya mu ayɛ no eti ba sɛ yɛ aba ahema mo nso mo yɛ dan mo nso mo dibre wɔ dwira ho ɛyɛ sɛn mama nka asɛ mi nkyɛ fie dwu a na wɔ sɛ ɔkramanya baabi da yɛ deɛ yɛ dwumadie ɛfa odwira ho no mɛka ne sɛ ɔhu sɛ efie nneɛma wɔ bebree ebi ayɛ kɔ te sɛ ahemfie yɛmfa ne sɛ meme fie baabi preparation ɛsɛ sɛ mehwɛ aka ne yɛwɔ baabi a yɛyɛ yɛduane sɛ nneɛma bebree na asesa nti na meka sɛ mempɛ sɛ mekɔ mu hɔ pii nti yɛnka kane no yɛnka deɛ yɛbɛsi yɛnka deɛ atwa mu no a ana yɛ amanneɛ no mu no nti mo bɛyɛ aduane wɔ fie sanity yɛ Asante aduane ɛte sɛ homecoming ɛte sɛ homecoming bia mefiri Asante sɛ wote aseɛ saa berɛ no duru a ɛyɛ afahyɛ kɛse a baabia wɔ bia wɔba sɛ woba meme fie me nana ka kyerɛ me sɛ odwira ɛberɛ a ɔmu twa odwira ɛfa last one a ɔmu twa yɛ wohu bi no yɛn nyinaa yɛ baeɛ saa da no yɛnua aduane da asɛ kɛse yɛnua aduane ma nipa nyinaa mu a yɛkum wɔ mu no ma nipa nyinaa ɛbɛdi bi kroma no yes obia wura fie obia bɛdi bi saa na me nana ka kyerɛ me afei ɔsa ka kyerɛ me sɛ yɛwɔ amammerɛ yɛ me fie akonnwa bi wɔ hɔ mɛka kyerɛ wo sɛ nyɛ nipa nsa ne yɛde nwunu ɛyɛ naafen ɛyɛ ɔfen kwabrantene saa na mɛhɔ deɛ yɛfrɛ no amada ɔno na de maaye saa akonnwa no ɛyɛ yɛgyina adeɛ kɛseɛ enti yɛwɔ amammerɛ a ɛyɛ ayɛyɛ nti saa da na ne bɛhyiaeɛ enti ɛyɛ adeɛ kɛseɛ a mɛka ɛyɛ homecoming kɛseɛ a ɛsi wɔ mimi fie
pacha otimase Etiase. enti obia wo ba bia no be pese saa da no duru a ohun se kwawufo omo se yekokwawu Easter afibia ye ya hanso no odwira ne de yeba wo ya branti o wo ye de yo wo ba fie emfa no ba bia wo se wo ba yes ena saa bre ne ba eho ye hia empanyimfo kasa che ma na ye wo fie no ma titiri ye na nanom no ye ne abusua ne hia wo hu abusua kasa kire bibia afutuo bibia sese oba atan wo ye de ne ye ho adwuma mimi fie de no kwasem nie na mo ye de edwuma di ayeye no ena ewia me sante hinna na me na ka kire me se efiri ho a ne ye to sante ba ahemfie ye be ba no me na nam ho nso saa nipa be gu ho a ewura ba ho obeye na mamre ene ade ewia ne nyina sa akofi kese na de ye de nante krom niema ne eye whole package big festive occasion a esese obia de nani ebehwe no kwasem ni me de ebra ye dware na ho hia me pa dware wo saa bra sebi ye twa enwan de ye kokoro ye ho no ye kase dware a nye se ye dware se ye de support samna de mo ahodo ye dware ye ho chese ye sre mankeka wa bi e wo ho sanetie na woni bibi hwe ma menka no kranchiro me nana e ka asem bi se ebra na asa etu na prempe e ba no omo hye se obia emra ahemfi na nipa ba ko de oso mi twa bode ne yaba sisi a na okọ afu okodru hono wa what is it ya gro ye bay na prempe ko ya wabo omose na afa na sum sa tu biem ye dia na nyansapo nwom bi ne enema bi atisa ye ne gyeje ho no ahwefo ne pe sa tu ne biem eti no kwasem ne se oti nwom na afa na sum no na adwen aden ase metin ni bi ena oye di wanti bio no sa akoto ye woye se otu ne banche no asate na prempe ko ya wabo omose na prempe ko ya wabo omose no sa sorry afi wotu ne ni a nkontomre banche bibia we kwa ha na we ba we kwa ha sa ne tie den na ekoso ya fe de enwom na ebe no ebi akuro eto aso no omo na etam na onim eye ya koduru sa fe de enwom no ohun se enua na ewafuo no mu no ne banche no na ebo o man kenten so na ofirafuo no mu a wo ba nyina benkum nifa enua enhoma ni nyina tonwom na we piano sadia wo ba manhia nka nipa be piano sa pepe me ka a kiro se asante ha bibi wa na se sa odwura we ye twa wi a enema besesa pia sa bre no na ye kase se ya eyesei ye kwa wa nkwa wo aso die da wo so papa no be do fia no wi o kan asem yo bona mane ya no fam enti se ye frɛ na se wa nkɔ ana bibini ana kasatia bi enyema ne ekoso no ye twadwire wi a mu be besesa ai ma ye bompa ye se nananom beti wiem de ye nkwa ache yen ama ye wura santehene eni so ade hunu sa afi obetwa odwira na ye nyina ye nya bi ahwe no bebem na ye de ye ni ahwe ne ma asesa ne de ejidi ye se ne bedanso afiri bi kura ye twa ye twa to ye nkomanhia ye kɔ ye wura ho ne nkomo a wadie na watwe mu ne na watwe twa mu enam so kura ma santeman mu ha de ahemfonum binom bi mu ho aka adwa mu ama ebi nso de wo mu kɔ dadadadada ebi ne se sesia no ahemfonum dodo no awɔ hɔ a atesem ene se wo mu nkomia hodo bi enni hɔ ebi di ayera na nsenya bro no baako wo mu akonya tuntum yera ya eye nsem bebre eye dwumadi e bekɔ so enti na yewura
o pre bibi sa na wo pese obi amfa ne nema ahodo anibere so ane ohu say o ko Roman asori a mako Roman pen ye wo me so Roman nyame Roman asori ehu fa ho bon na ho to ya wo me to Roman asori mu na say o ko Roman ye say ye ko bonika say father be bon paye amawa sa abre no dura wonim say enema bi ankoye wa abrabo no mu wanso utimi tase hu sa ade se ni na maye ena wonim papa wonim de wonim papa ne bone obi anim ti ukọ na akọsere bone fache wi na father abọ paye amawa na chese firi na ekono wonya bone ni bi wonya bone bi o na bone ama aso chese efiri sa abre yuko onyankopon ono na wonante okay se wo ba yenso yamambre na sa netie ohene wo siesie fie de yenke kan wa bia wo ho na se wo yi fie ho ansa na wudwira no aba ensese fi bi ana senke kan wa bi ebe sankan de ebe ye no enti se ho ba wo fie a unsa wo kleni wo fie sa wo benya ho a wo siesie wo fie penke kawa bia eno na yewura oyen enti nye meka se bibi fufuru bia eye sa ahu sisi ene ahoboa na eye di ayira no me de ya na obi fie nsa ya mempese meka ene na se ni nyina dana be ene na ye ni nkomo yewura tena ase encheye na wabobon kura hoduo bi a o kire se afi mu obepeja wo mo mkire aka ho fi apre atonie menye ahafo ne bono ye wo mfia hodo bi eduru a wo se akonwa bi ye peja no ana bi a wo momode montia mesre se nkamu beyi ebre bi techiman ene ni nuanom ba era sante ho na apre na apokuare a otoso mienu nchen se mu wo sa clip na mo fanshi na mo na ni titu ye techima de no ya yenim na ba kwasem se na okuku odikan na oni ebe kon na sabi okure bi na nanse na se na de o kan na meka se senka wo hwa na min so da kura anwene se Israel ebe se na de ye free the Ebola has bakopata ntoko ho pen opia no ho so de nanso emre no sesa se waka se Hong Kong and British 100 years asi de ma de no sabi ne ka se ese nana ono ne pensui otimi bibi ma ebura hafo ani asante akuri bi beda entem ye nyina ye timi atu anamo because you him say before 1724 na krono techima mahine na dia na kon na bai na ma we ni si nti se de ye no baabi na ebi kura susi mamu ha no ye ka se otumfo onso paje nani na wonhwe na kwan ya de faso a ba makroye abade entem ye ka se tete sa na tie enso enoma no nipa ye doso na noma so sesa mi yize sabi ye starte ahini se na otumfo ni fie ntise na bia keto ya bi nanso nipa mutre na nsam so tre so na chese ye bai no mam ana no ma esesa kakaka nti me de me kan se me na no trako se ohine ba ko finti na me trako aye na asante me mensa bonsu ni moja me trako anti se me kan na me ka se wode sakuru mamia no on tontwene sabi bibina na ya intimi ntanse se me ma na boa no mina nane mensa bonsu trako a me gina he na ya be fi ba ware na kwantwi ndi nyina na de efiti nyina akonya ya konya nne yesu benya sa dwumfo awo ade afro na akoku ade sekan ne penso na ono ne moja na bedi chachima he kade na efese
nano abibie nano aka bibi akyerɛ sɛ me nana kuro yi fa na bɛsom kɛfɛ ɛte sɛ animuonyam nyinaa abɛka nana ti kakra me kan sɛ nana oduro anim afɔ nka tetedeɛ no nana sogya ɛfɛ sɛ kae no deɛ ɛgya n'akyiri kakra ɛhwɛ deɛ ɛsisi sesei wɔ amanso amanɔne ne yɛayɛ ma mu ha na ka yɛmfa ɛmenyɛ adwuma na deɛ nana kae sɛ sɛ nyinaa tumi yɛ baako a kɛm sɛ nsɛm bebree wɔ hɔ a ɛnka yɛbɛhu n'anim bɛda hɔ na nam sɛ saa nnɔma nketenkete yi ɛma nnɔma bebree ɛnkɔ yie nti me nana na meka kyerɛ sɛ ɔmpagya n'ani ti ɔmpagya n'ani na saa asɛm a yɛka yɛnhwɛ baabi mfa nto na sɛbi sɛ ɛhɔ koraa na ahemfo mmienu wɔ a ɛbɛtumi aka sɛ saa ne ɛteɛ deɛ mo nyinaa moyɛ adehye wɔadi na wɔani hɔ a wɔani mo nyinaa mofa nso mana tete me na ɔnso mfa mɛboa me na no prɛ nanka asomdwe aba yɛntɛm deɛ meka ni Owo Brimpon Royal Kente Palace and Services and American for the amount. Kanina ni ebre ni etim penten kwa. Obi a wo bedi hine, obi a wo kwa ye wo Brimpon bi wo kwa Brimpon ye. Cha chao kente papa bi edwuna sa, edwin si dwene so, ene agudie empempra niema. Toma wodro ahoni ebodombe wo bag a yede gi aware donno a yebo na so dem mu nananom kepo a wo mudi wo no nsa wan papa bi enchansi ni nkonwa a yekɔ haye na yede ekoye yayefro anase ye wedding ohima wo fa ho a ware da no ama ho aye fe ahosiesie ni nyina wo ye ohina yesiesie oba be waro ba ye be fa wo yesiesie ho amo afa ho seteten na wo de akɔ enu nti entwe ni nhwe ba bia eye yie na wokɔ nana dress si fom na dwam ne ehu se wo hene ene wo bayi ohima na atie si fom a wo bayi dia ene eye owo Brimpon Royal Kente Palace and Services ya wo santa ase runabout wo a eno ena me kan fo ma wo asantema agya boso Ghana agya boso ba bia wo bia mesro number na gu screen ene no fa na ne ni nkita wo no kwasa mo ne se yenra sante hene ye fe ni nyame kese asante memu hade ana se asase su hade ye nyame aye wo no ye sum wa umira yankwada pia obetimi amansu ato awia dan we ono obetimi ama awia bo so anadwo ono obetimi ama anadwo nso atwabia so be duru sanity yewu enu masem ebetimi ama awia krekrekrekre wonku a beka se isum ebetru ti we ye modemo bi ahemfo no mo tete konwa no so ma bo eye ono tumi ne pe no de ye se oye abra onhwe o modem owo sa tumi ni se obeye sa obeka se ne nana te se ekwefie ti hei opejo me konya obi ani se o mira nyankwada oh ya advert oh ya suma sum na wu yewura ohwe modem mo se oba asante memu ha omo sum sikadwa no obi ani won ma yija no ti o modem bo said the Bible kan say nipa ye de ne kɔ mpanyimfo animu eno nso etimi de wokɔ e ma yewura asante hene opagyaw sa wo ba asante pa de a na saa ne ma no ho hia udwumadie wa asante memu ha ma onye dibre asante de etua obre soka wan hwe polo asante ene kotokura I can't say any kotokura seko kasura ye be yama ana men kan say asante nko a na se wo ta ye chi asrobo a se kotokura kasura obekwa koyi aba be yama polo wo ye no meka se sebia mu sebia nya ado enye ade papa nanso asante de se wo sum asante a sum ne yia wo sum ne yie nso a nya ho aketia ebi ni polo
eye ade a me pese obi ehu ne mrante ene mabawa se asante man no ye tue ni pasoka obi kan asem bi kire me da no o se nana adwuma aya a wo ye no wo kasa enti ye bo abaso. I was like, how? And was say, as I say, a boy abaso. Because baby, I would dream Asante. And ye say Asante be on now. I was sadness. Na me can assembly me catch any say. Asante Chiaka said the old pen. Sikaja and a mesum. Na Sikajan so dear with Chiamika. No say mono no Asante for dear. Bibia obia be bia. Ye kan bonya biaka. Wo sisikadwa. Saade no na yempe no. Say ye hwehwe se na msia ne bere pamu no. Maketi amome. Na ima nkura mbubo din bit me gidi ye se bia na kuro bi wo ho a baja de mabodin yi bi waka se yewura ogina ne tumi so se koba na sa na se bia me ya mpejame a mo na mo ya ahemfo ne ahema ya na mo nwinwi eno ntina me ka cha o se ono one dunsini boafo a se bi osue abrefo ono ene ofra o ma ye bi fra ono na odidi a o ma ye bi di ono ena se bi watna ama ende yenso biwa adama biatna enya biatna enti se wura no na wasima peja kwa me ne ma peja wa de asem na wo o ha won se ono ana de akonya no enya wo na wo be kire de wonye ena hwe na wo bisa asem bi se ye wo bre bi esese sa de ni siana ento sa ye nhihye sa afe enfie mienu dabi situation bia wo hene susu se kwaku ana obentin wom ohiam peja no ohene wo sa tumi ni so be peja ekonya abra o misa ubia ye wo suma nipa na so ne sumu nyina achi sante hene nko na wo sa tumi no se wo peja ekonya se nkonwa na obubo so nyina e wo bunu nkonwa na obubo so nyina wo bunu ene ahafo anamboa e wo bunu ene ahafo mesi e betwa dwira asante agya pade wo sa nkuro no so asante agya pade yes they are good mo de mu hunu se sika nko a ye agya pade ye ka asante ne agya pade a ye nana ma abosom aye hia se ye ho amanne ani amamre na bibia ye complete to gine nyina ebi wo ho ta no se nyina pie ebi wo ho enti no adwuma a oye no ye adwuma kese muhunu se ye nkonwasie keke but se ye betimi atwa dwira no ama ni nyina ye successful na bibia ka buma san kro ni nyina se eba na wo ba se bia mu se bia nyaado enne se de tajima hene na aka se o mate akam na ye ko mu ntimi nkobi je se o mo sia ye sia o mu ntimi nsibi nti ama wo mo anu nudwom yewra se sa na te dia memma ntimi nyanyanka ebesi dan na se bia ote kokoso nananom ne ma ebe ka suoja na ye kasa o mu ntimi nkabi emma sada ensi enti yewra se medam asese mama mahunu madwen ho dada na apoku a wase madwen ho dada na nso medam asese mo be kai me se o ma ye mobo sa mo hu kadea ene minim de meye ti opeja bi enne yewra sante hene na ase etu a otoso mienu wase wo wie ni nyina ne mantimi nya mobo sikadwa kofi enananom omo nya mobo no maka asuoja na ye omo asem nudwom na omo ye ka omo ntimi nkabi dabi yewra so ofofa ne manyina aba pia enti wadi mpeja eneba sombeba na ade a na ha adwen kakra eye meka se yen ya ha danu yewra ka asem bi na asefem se yenhwe asetena omo bae na omo tena ye besra nananom
ye nyina ye ni age se omo ba nanso ye besere wo mu se asema yewura kan no wo a wo gidi se wo ka ho bia no wasesa ho niema cause ye hia wo mu nyina so omo ba nipa dodo na na ye hia nso ohene ba akokwa de obe complain ye na me da Nyankopon ase yewura aboni din aka ho se enkuro no ba ako o complain se oba ye nim se niema bebre ye okrom ha de ne ye ho afa oti ase he ye tio ye de ye ne ye ho afa normal ma ye ne ye pe so oti ase okrom ha de na sante he obenya na ado ho abono enti ye de be bia no ye okay but the only ma oba ne ye be sere mu ada wo mebru se mo be guma ma wo mu na asetena no awie pe pia na ma nche ye de enkomo no ebeba awie ye nim se asante nchechire ye efritete ye nkura hodo bi ya asam no asante din konim hwebebo mu ema ni gira brane sesi a metumi aka se wiase nyina asante tumi ekura no se bia ye wo mfato ho bia bia ni babia sasu bia ni babia sa na tie hwe mama nka se mi chiro asem we mesime mfuma no ntum but asem bi safo ahina se bi pon bi na nse bi ma hu se videos bi na mabontin na areho asefem sa video no se de mi reho mi tie mi sun ye mi hwe mi sun pa ya mi bisa se nipa wie ye ene sen na wonim arechichire kakra bi wo na mi di tumrante no fo se sikadwa kofi untimi ne nenko era nyankwada untimi ni sikadwa nko untimi ni sikadwa nko mitie na me hwe no bia me koduru ye se wo se me yese se de tie biara no me yedwuma na tamfo enya Christopher wa asembi o se dia wone me kon no minim no so ono dia woni me ti se wa nkwa ma me ameye me se sa anwom no etisa asantefo ya brabo manfo ne moko ye dia yanim unim de omo no mo because ntokwa bi akwo yakwa wi nkunim no ya dia wie asantema no ya hyekyere wie de wo ye dia Pacho Tomasi. Enti se obi tiba bi se wo da so ye tamfo a I am sorry or big problem. Kofi Adoma asem yi na wakotwa ho bia be. Me da me mo obi. Ma me nwuram. Ai ma me ensem kyere ni. Me ye se me mfama no kabi. Enti me de se bi asem bi safo ehina asem bi puno. Na me ka me da me mo obi adi o. Me ka ne kasa bi. Na ye de mu nkomo kakra. Me bia ne se wo ka se wono ne ka sa video no de wo bia nya bia hwe asem aka wono an ka ye se no obom modin bia se do ma fa sha na ekoso no obetumi akọ ye adwuma kwasi broni ko etimi the truths Hausa for or the Niger for he wo yi Ghana ha ensu anu po anu for bi se wo am no man for mama wantimi asante na wo kontenkro aba enti kasa na ye wantimi no obi an enti no no kire se be obeya se do manu so be pija afahye no awie ye ene didi mu okohia ne nkwanhie na se no se kasa utamfo no obi an nkwanhia na kire no ana se nkwanhia ne ba ye no na okasa e kire se nani no ye yes ano na ne mrante na e wo ho ne se we de yempa hwehwenu abi mawo ne fahye sa anya sa dia media fo ni behu na ya tamfo ebenya ye muguso ne do meko ye dia na se bia bu se bia nyaado ye bo se ukokum oso a won ha wo ho wo atwaboa ho ana okay dia me kan atma se Nyankopon abo se wo bekum oso atwaboa de o de ye oso na be focus oso na o focus wo se wo temase ye dia asante ni tamfo okay Sabi di odidi ama obi adie. Wo sat me yan tamfo. Wo ama obi bi adi, mama ba bi atsa, wo ye me tamfo. Na da meka se magime aduane magye sabi ba bi awte so be ende. Be ende. Wotima se asante ni tamfo sabi
na me kai obi o ne mo osono de a mo ne obi ani asem ha ho ye ne obi ani asem enti sa adwen no nti na wode kwaye sa mesra no ye bompa ya ama no se onyankopon ehumobro beba ayare se tumi no beba no so na ne ho beto no na mum osoro de a onka hu sa asante de ontimi na obi antwe because we can say me chom say asante ntokwa ekona najo okay kuna najo ansa na ade achi ye hunu de walusu ama ya konti ye kwakwo no asa baabu mewom ewom baabu mu ntokwa bi ho mo kọ onyankopon di ifo ni bejira ho no abompa ye na ye ya be wi a ese okunwe mu kwa mbedi nkunim ampanso mu kwa mbedi nkunim na ima bebi onso ese ubedi nkuguo wutwum ni betene yepe ubedi nkuguo sa na asante so ye de Kofi bu bebi me de chinia bisa wo mo anyini bebire kira say ye wono ane be ne wobu ade wo ka say o se nsuo beto agu se nyame boa me nsuo ato agu nchansen so mimi mom de video no anhwe me pese ekwaduru ba bia o ka say one atamfo benya nam say obi a wo situation mu na sa o sa wo tamfo de ama me ntwe me hwe wana mjabe ti se nyame beboa me nsuo ka nyame mo ama nsuo ntonwu obi a nchansen so manfra mampa na ehunu watamfo no wadofo ususu se Kofi asem wo kan yi bia broni se neglection na se neglect na doma hene eyi nani ama no nti no de ne ho bu be ana ya asem a wo kan wo gina so de bu ne be ma me mfa sa asem we entutu ma bra Kofi mi nimu no nhia ne da in fact doma fom no mu ni asem okay me yonko pa kra baako doma ahema afo ni bi ya doma ahema no baako me yonko pa me ni obi ani asem ti we dia me mpese me kwa akobo obi din ba dia me ka asi asem so ne se enne ye mrante ne mabawa na mo twi phone si manimu a mo se mo ye adwuma ma obi no nhwe yi mom jiska ko ye adwuma ma obi no nhwe yi because adwuma bi wo hode a obeye ne kirasem waso ne panyini beku na redeem mi dese Kofi ehu se de wi asisitie hwe menka ho ya wo sabrantie na me penasem minim no se woni minim ne personally but me hwe mrantie a Ghana ho mo pese o mo ye bibi o mo bo mo modern ye adwuma media wo pese o ye bibi na mani gye no ho kopum da bia o start yese asantefo bully no school me wanso no school na akwa na nya asanteman school na ni padodo na ne bai ye won krofo a ebe school mu ana even na Ghana hakra ye we ye woni padodo o mo ka mese ya o mo ye bibi o mo so mo ya asantefo enso obedi akire na onye santini efi apokua ne dikai ye kwa uni efe duru baby no efa freni so se woni obi wa asem na bibia nsiye na so obetra se ka se na asantefo de o mo ti sei wonim dia bunu ni bi ye me enti senke ya ma chance won senke obi abeka ne de bia be chire ni but the fact say wanya medium no wanya kwanya no enche se ye bibi tia obi because no kwasem ni asantema de woni edi ako a boa wo ho cause ekon no sa wo kra match ne nne a won kwa na nyina wo de beko chire wo no kure na me ka chire wo ne ti wo mo ye nyina no some may think so ma form ho adi oboa obenya sunsun so oboa na sika dwante ase ti me de akwanya we ya ba na me ka mo obi ate ti wo mufo se camera na manya mu pe viewers nti mususu sa asante din yesika asante ene be ma mo adidie
mo ba asante din a ebe ma mo nya ba bia atena mo amasi mo di asante din asisi afie no ebe kakra bi kwa ne fie na wuntimi ndem bedua ye ne kwan sanete esan say obi kan say Kofi a living testimony ana mo kan say hwe na so asua de ti wa wo ye bibisa no no susu ade because o ka say me wra ho pa o say enka ne mpai bo ne say onyankopon be ma ensu bone ato nanka apa edan a ye de nchanse bone abosu nyina so yahunu hwe emu oduate na bebia na hoɔden wɔ bebia wɔde na ho tɔsoɔ ɛtoye a ɛdi ne hwamɔ no yɛsɛ na nanom so omunimu ano na me de me kasa asante ha bibi wɔ ha enti sɛ ne yire no sɛ ɔyɛ ɔhema yi wontu anamo nyina baabi baako empemu aye nchini kakra saa bre we mu de bia wonim but metimi aka sini pise saa problem we e ba aye doma asante we tachimani ade no Kofi na start ye o de mu a mu nkɔ na mu nkɔ hwe videos se bra saa ade no start ye no obi anka senti asante da ono ni first person o de saa ade beto efiri ho na we so mu na Twin Jonas ma ho ahwani omu nyina so mu and ade a wo ye na wonim senti sa anye bia na santimem ha obi sansuo ma onum wo Kofi a yenim wo no wo career no ni nyina akora asantemem ha na hyase enti sabia mu obi du kohu enkwa fani nkohu pia na ima mempese obewura Kofi nsem no mpi wodi kan aka se na umpese nka beka bi koraja ye ni ansem twerefo ya ha adwene ama mi mpese me hwe video ni because mi hu ana me wra ho but eye futuo komo bia mo bia hwe me ko hini bi ho na me mo hini ni din sesei bre pam no me betudwa hwe irwa sante hene ye ohene nyankwada asuna ba papa we ye down to earth sante hene papa so ya kwala so ya panyini emiri wai enkokore message se na ni antwa wo so wo hu sa opese okasa no ho a mesi woti apaka mu kwa obekasa mu nyina papa ya ho bra se de wo sitie no me de yesere nkwatenten ahode wu man so wontina se onyini nche ma asantema Kofi aswa me ka kire no se minya kwanya senka ye na fomo a kese se me da fom esan se eda no ade bia me de mani kwohwe ye no wohini bi wote abronsan bi so wo breman ho na se de wo si kasa tie ni pa me du o ka kire me se obi a wo na hemfie hewa sante ne ya no nyina ofre ame ono kro bu nipa se de me se papa we enu ntina me ka cho se abrantia na asem ode ne ho akotum no eye me ja sanse nipa na wo som no hwe nipa a wo som no ena adwuma nso a wo ye no hwe nipa a wo ye adwuma ama no onipa bi ho a omun deserve o time okay because hey ewura ye ne ye de ewura ye beda fom na tietia ye so ye be gina ho am na nante ye so ye be gina wie mama ade achi obenu anya rekora obenu me say opo ntwitwa ye nsi jaso ye se ye be som no na wo tenchen wo say ye wahi enu ntino ye wo tamfo
He Santehene. He pole. Eno na nchen. Hwe ade bi. Ahenkwafo egu fie ho no. Omo bebrebe. Ndos. Hwe me ka secret bi akiro. Ahenkwafo egu fie obi asi ni fie o. Inti nese muni ma me ka che mu. Inti mu omunya mo boss aho. Ai ma sikadwa nkasa na Santehene de. Me sikadwa. Yensom ne mmoka. Yesum wawu. Yira Santehene. Ai ma, emfansi. Me se na tene egu fie ho. Obi asi ni fie. Me chira wo sere sikadwa som esitie. Santehene timi ka se o hina asomasi ko twansa ase ma ahenkwafo yi. Ubaka ko twama. Cause o se o mo ne som me. Oti ase. Etoda ru timi pake ska de asi ho. Na ahenkwafo no ma salai. No obi e kwajibi. Yam ye. Ni yamu ye. Hey, papa wo tua school fees tua ye nyina ye made. Me ka no kra kiro. Na scholarship scheme no. Mo bebe nyam mfa so. Na ma e be pe aba wo hu. Say ye kase ye ka papa wo ya asem a wo. Nke yenko. Yenko ne. Jumadi ne so doso. Papa yi. Ye sran kwatenti ahodin wom ne ma no. Se won trans ne subi mada. Na man so da. Pia. San se. Se wo hwe ebra obenya amaw. Eni wakasa. Wow, who say you don't deserve that. But when you say akwanya. But when you say akwanya. Now he sabi. Ni tumi kakra wa poni ama wo bi. Bi ye mensem. Na wodi ye mensam ni akaka bensa woni bibi. Wo fiti am se hwinsi ama hwe. Enko ba bia. Enko ba bia. Because when him say, wonim, wo dem tie kwa yeso ye ya obekum. Enti nipa no enyo ka jem na enka ho asem onye sa obeku na so obeku me ene ye sa na yekum obeku me dia won try na sikadwa ntiase tam no so ye but da ko hu kuruwa ebe ye ma ebrunsan no soro ho na wote no ye ni obi a no wote aeroplane esa si abrunsan soro so si fo enye won piao naima ye fa enkomo ne nsa ha ye kase ye DC a na kyese ye nkasa biom ye DC ha ye beba na nkomo ahodo esan wo ho no ye de ye de wa na ye de asem ye ba da obi wapono ma ye nti mamini kan no wase enen so de wa ho ofe ne de e chi na da room fo kira kwan atudwa odwumadi a wodie ne niam ahodo a woton owo abrempon ha de se wo ba owo abrempon Royal Kente Palace yo kente ahodo bia bi wo ha said your penny be answer you bet me ayama so hwe me die ya de me pe no na maye no na yesiesie ayefro nso traditional marriage no se opese yesiesie wo ho se ohema o frɛ number no 0247 10 45 81 ye beba ni abeye amaka ma ya sa abo number ni bi ane afi nso bibi bia a ye di siesie ho se wo yo ohene se yesika de se ye ayie de ebi wa ha ayie ntima wa ha afi ye de canopies nkonwa bibia be ma event no aye successful no bra owo abrempon aye Royal Kente Palace aha de one stop shop bibia ebi wa ha efa kente efa duku efa fugu yenuanu esremu de ni nyina bi so wa ho mehu omo donno no kura mehu se bi sense ensan owo abrempon Royal Kente Palace kom ye mfa nchi enko ba bia eda na obi ede ntuma bi be chem wasna na me ba na usu ni bi na mko enkoto me se asefem na ohwed wasna na ntuma no so no ne buo se na mse ane sa mo so mo PDF o mpe quality aha nso de eye quality kente shop na ye froze ba number ni bi 0247 10 45 81 se wo Santas runabout no so ha wani hwe patas no wo tra goil na wo nsa benkum ho a e fele gas e wo ho nti gas na no ho a junction no so ho na wa na ewo se wo free sofo line so na e ba wo free wo si free car mu ana se wo de wo car no e ba wo free me ho ansa na wadu goil filling station wo free me ho a na wadu goil filling station opposite Absa ATM aye kan say aye no afidie no onyankopon hira mu bia pia abusia ha na brema kwan na ene yenkomodi no ye de ni nyina
esie owo abrempon na na kwa free fa nkyere Ibrahima na dwasuo ha adwatonde ahodo abobɔ so nyinaa no ope bi abenya bi yesu edi nyansapo kire de edi ene ehunu ene etimi de hu adanse ohwe afade ye mede afra yi a wo so ohunu sampa pagya omu no enye futuro na yetu pagya omu anyito awusia enti se wohunu se pagya omu no afade no bare me amfa nchem da bia me hyehye te na me de ayemi dwumadie nanso na de sorry na mo ha me so pia ene no omo ampe din fama me okoji abo omo ampe din fama me eti se wohunu se entoma na we yesika ho we yesika ntoma entia tina ete yiram no entia busia yan support de se ade no ankasa no eton ne ho wi a yenso yeton pa sanse ye koni ekohunu ye koni ekonya bia ene ebedi ho nkomo midi ankasa de asonaba Kofi Mensa Abrampa nanso na mentuma fra ne mafade enti fra me nana Kofi Mensa Abrampa midi hine wo me dem yan support TV suni obode ya adom na ode yen kwache na ye besanso ahia ma me na owo Abrampa wase se da ye bone pono mu a oje yen so adwumayefo ne ma wono mo anyina no kre ye ba obi amu na nkyere ye obi ate nanim e de amaye amamre ne amane de wo bunu mu a ye kofa ba de ahinta frititi ye de beto amankyiri mahu ada sanso beba beto ena apia ne gina camera nechi no kre ne wabo adwuma da se ne ye besanso ahia makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame